video share ma mwati na se mwefu obi a me pa cho wo mu a ye ka asem kire mu a asem ni ntimi nka omutiri mu a na o maka kire nkofo adie be pa na du ba bia mo ka munya obi jiwudi enu aka na asem a kire opeso obi ti a nkobo ni dawro o jidie wo mu enu aka asem na kire adie be pa na aka na bontia ya wonya minti ase wonim se enne asem wo obi ti bi ka kire wo bi no ama obi anumaduro akum no ho wonim obi frame osi obi amani nu akum no because of say ochi nadamfudi na nadamfo no aye nadamfo brabo a wone nanante ache no ka na asem kire no asem ne nyina ne se sabi na ne nuane aye HIV positive ano ne sadamfo ekodi wonkomo adamfo ne timi aka kire nkofo wato ne yonko brabo ya woka ne secret kire no ne sister no sabi ofaria de efanyina mo wo enti wo kunu wonu adu atwo ne te kunu obi ka asem kire wa ya kora wano sia sanye ya kaya lutum na akasa dodo wo bi sam ade na wa akasa wo nkomo ene wo asem de anya wo sekeka kire nkofo ne wa ya kukuom no mene wo ya kukuom de wo so wo kukuom de ade na onka wo de na wo kan nkofo de we de kata wo de so na bi obi de so pɛni enne obi ama obi awu enne obi ama obi afiri ase enne obi ama obi ayemobɔ enne wo sabi ya no yentimi kantum aden sia sabi be ya nipa bechi wodi na sabi wo we sabi o onyonko odowa no odo pa no ni bone wo trima yonko pa sase ye oyonko bi o wa oyonko papa emma na dwense sam wo emma usuba nse yonko na dwene emma ni ye na kura won nse yonko na dwene na onka se wo wonunu mo se wonunu mo se wonu wona memu bi nyire sada sisi obi am obi ewu obi am obi afiri ase mesrew uyo obi akota aka nkofo ho nsem aye jai na asem ni bi owa ani owo nenam obi wogidi owo mu no de na asem jawa osombo ba. God bless you.